Ɛte sɛn? Ma wo ne so mic no wasɔ. W'ani asɔ okay. Woba yɛ show yi so ɛwɔ Bible kuro a na bibifoɔ kɔsua kasa prɛko schnapp bodua. Wopɛ deɛ wɔ he? Pagyae. Na bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Felicity Adu-Gyamfi. Mekura Bible. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Maame Firi, asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Mpakyɛw, ɛyɛ Sɔfo Maame Akua yi, megyee ne store dan. Ɛwɔ he? Na mewɔ Sunyani, nti na metu aba Duayaw Nkwanta. Na meyɛ store, nti na store no ɛyɛ sɛ mede ba Duayaw Nkwanta hɔ, nti mede sii m'akumaa so sɛ ɔmpɛ store dan wɔ Duayaw Nkwanta ma me. M'akumaa no nso wɔ Duayaw Nkwanta hɔ a, nti ɔma m'aso tee sɛ Sɔfo Maame no yɛ ne wɔfa yere, nti wɔwɔ store dan. Na mese yoo ɛneɛ di ho dwuma ma yɛn, yɛ so yɛyɛ ntaafoɔ. Nti ɔkɔɔ maame no hɔ ne no kɔkae, ɛna maame no kaa sɛ. Gye wo bɛn, na wo bɛn nso ɔbɛha yɛn. Maame no kaa sɛ, Store dan no, bosome, ɔde bɛma yɛn ete cedi. Na. Na store dan no wɔ Dua Nkwanta? Ɛwɔ Dua Nkwanta hɔ. Nti ɔde bɛma yɛn ete cedi month, na yɛgyee no 5 years. Ɔse 5 years, ne ba ɛkɔ school, na yɛtuaeɛ. Nti yɛn deɛ, yɛde biribi asi m'akumaa no so, wɔn na ɛdii ho dwuma ɛmaa yɛn. Nti yɛbɛduruu Nkwanta hɔ no, na yɛse, ee, na store dan wei deɛ, ɛne dunsini, amango dunsini kɛseɛ esi store dan. Madam Jano, Abrampa, mo nye biscuit baako ma no ma yɛ na me store dan n'anim. Yɛn kɛ asɛm. Aha, ne yɛsi ee, store dan a yɛbɛdi dwa wɔ mu na dunsini a nti sɛ esi anim deɛ, wei deɛ na Ano store ɔden. Dan so na anim nyinaa tutu, yɛntumi. Na dan no mu nkɔ ho nyinaa mo kɔ tua aka. Yɛkumaa no na edi ho yɛn ne yɛnya mma Nkwanta hɔ, nti akumaa no. Ɛn ne yɛsɛ wakumaa no so ohun sɛ dua si hɔ. Nti ɔka kyerɛ yɛ sɛ maame ne se ɔne n'aka ɔbɛma ɔbɛtu dunsini no na yɛayɛ hɔ adwuma no. Ɔno ne deɛ, sika no a wagye no for 5 years ne deɛ, ne ba school fees ne wei nti ɛnso baasa yɛyɛ ho bɛso ne yɛbɛtumi ayɛ hɔ a yɛyɛ a ɔde bɛka yɛ years no. Oh, ne fine. Yɛsi yoo, ne yɛbɔ me bla amanneɛ, me bla ne ma a yɛgye store no, yɛbɔ no amanneɛ na ɔsi o sɛ ɔmo tu dunsini ne deɛ a, mɛma mo ayɛ na ɔde aka mu years no. Na maame naa ne tu ne dunsini na yɛ so yɛyɛɛ anim hɔ, yɛgu concrete kɔsii kwan n'ano. Yɛwie ne yɛtoo so tiles, nti yɛwie ne yɛde yɛyɛ hɔ adwuma no, papa bi baeɛ. Ɔbaa na ɔsɛ a maataa mo na mo abɛgye store ne. Yɛsɛ da an na ɔsɛ a store dan na mo wɔ me ma mo mma mu, mede credo bɛba abɛto mu. Ɛna me sɛ o da adɛn? Na ɔsɛ a me na mbɛyɛ na me na mewɔ store na mafiri mu a mo na mo aba mu, nti gate na ɛda store dan no, me na mbɛyɛ na me yɛwie yɛ no, me ne maame ne ho asɛm koraa wɔ court, yɛnka nwie yɛ, nti me ma mo mma mu. Ne yɛsɛ o, yɛdeɛ yɛ ahɔhoɔ, yɛnim ho asɛm, nti asɛm wɔ hɔ a wobɛtumi ne maame no akɔka. Ɛna ɔsɛ ɛneɛ mo so tiles no a moto no, monhwɛ biribi yie. Nti wɔkaa saa, yɛyɛ saa no, ɛma yɛto ne sini, yɛntumi anto baabi a ne yɛpɛ sɛ yɛto kɔduru no, yɛanyɛ. Ɛna panyini si ee, papa yi asɛm a abɛka mi, yɛnhwɛ biribi yie na anhwɛ ne yɛyɛ kɔsi ebi a na ɔnso ɔne yɛ bɛtwe amanso, nti yɛyɛ ne sini ne yɛgyaeɛ. Yɛwie ne yɛsɛ yɛni kan fa estimate ne nkɔkyerɛ no, yɛkɔ na ɔgye tum a, na afei yɛaka kyerɛ no sɛ yɛ sika ne san yɛ, nti yɛboa yɛn ho, yɛbɛsen ato akɔ. Afei yɛde kɔɔyɛ no, ɛna ɔsɛ yɛn kenkan, ɛna yɛtɔɔ wei sɛ yɛtɔɔ wei sɛ ɛne ho receipt nyina ne yɛde maa no. Na ɔsɛ ah, wei deɛ me nko a mesɛ mpa magye deɛ, ɛnso momma me nna kakra, mɛsan afrɛ mo na yɛahu yɛde deɛ yie da. Na me deɛ, me ne me nua yɛsɔre kɔɔyɛ, nti yɛsɔre kɔɔyɛ wɔ mu a, day bi obɛtwam wɔ store ah, estimate na me deɛ mede akɔkyerɛ me bla, me bla sɛ ɔnye ntum, na me sɛ asɛ nyɛ sɛ wotwa mu yi na ɔnye ntum, munyi ntum a biribiara wɔ hɔ, yɛso yɛte ha yɛtwɛn, nti wo ne wo bla no mo mmra. Na ɔno deɛ ɔkɔɔyɛ, nti saa edidi mu a yɛanhwɛ anka ho asɛm no, ɛna ɛyi yɛta maame bi wu store naa ne wɔ ɔmo maame baako wu na ɔmo frɛ yɛyɛ a yɛsa so wɔ store hɔ ne nyinaa sɛ ɔmo ne yɛ wɔ meeting. Nti yɛkɔɔ meeting na ɔmo sɛ a store dan no, ebinom gye no adufudeɛ, ebi mo yɛ paa na etua bo a ɛwɔ soro 80 cedi. Nti sɛ yɛyɛ time na aka wɔn yi a ne bɛyɛ nna kakra bi na aso, sɛ yɛyɛ time ne so a, mo gye obiara 150, na kyerɛ sɛ 1.5 ɛna mo bɛgye, mo nye 80 cedi na mo de too yɛn anim. Yɛbaa ne yɛfrɛ me bla na ɔgye store ma na ɔsi oh, 1.5 yɛate ne yɛmɛboa me ho, eduru hɔ a yɛbɛtua. Ti yɛ time ne so January a, nti na mataa ne bɛtu kwan na mesɛ ɛneɛ gya me ɛne yɛnka store no asɛm ansa na wakɔ. Ne yɛkɔɔ maame no, yɛkɔɔ Sɔfo Maame Akua yi. Sɔfo Maame Akua yi a, ne yɛkɔɔ ne hɔ. Nti yɛkɔɛ ne yɛsɛ maa yɛ store no sɛ waa wonim time no so January, nti yɛbɛbusa sɛ aha mo kaa 1.5 na ebi a years dodoɔ a wɔbɛgye. Nti yɛka no, ɔsɛ ah, mɛgye 3 years, sɛ deɛ menye 5, mɛgye mo 3 years na 1.5 mmara no a yɛhyɛeɛ no, yɛhyɛeɛ no afe abɛtɔ so, nti 1.5 no so menye, ɛsɛ mede kɔ 200. Ne yɛse ɛneɛ yɛkɔbɔ yɛ bla amaneɛ. Yɛkɔ ka kyerɛɛ yɛ bla na ɔse o mobɛyɛ ne dɛn? Moanya atena mu awie wodeɛ so ɔse 200 Na na deɛ na wotɔn wɔ mu? Metɔn mpaboa ɛne school bag nom ahaa fos fos nneɛma saa. Na ɔse wodeɛ ɛnyɛ hwee mɛtua ama mo ama ɔmo agye. Nti hɔ ara na mekɔ gyaa m'ataa ne kwan. Nti mebaeɛ na yɛasi February mebɛduruiɛ ara first week of February na mefrɛɛ Na me maa wei fakyeɛ kakra, me kɔgyaa m'ataa ne kwan nti afei na maba nti Nyame yɛ adom a sika no yɛde too baabi kakra yɛn nsa bɛka no February yi mu nti mede bɛba. Na ɔse yoo mate ɛneɛ mɛhwɛ w'anim na medeɛ meegye atua me nananom bi school fees nti ɛneɛ ka ho fa bra na mese maa mate. Afei adeɛ kyeeɛ mewɔ hɔ na wasan afrɛ Martha twɛn kakra na mese oo adɛn aa store dan me sesei me matwe me ho me bla se Store dan ma me nfa me sɔfo maame sɛ mo mma so ese ɔno ara na ɛbɛka store dan no ho asɛm nti ese biribiara wɔ me bra hɔ magyae ama me bla nti me bla ɛbɛba hɔ na mese mate me deɛ mewɔ store hɔ ɔbaa deɛ ɛbɛsi bia nti ɛne ɛdii nna kakra mewɔ hɔ a na ne bla no bae ama ataa store dan no sesei 200 no Yɛnyɛ. ɛnyɛ ese megye bosome 500 na kyerɛ sɛ 5 million bosome Ee! ana mese ee na adeɛ ne Adeɛ ɛtɔn ɛtɛ sidi. ɛtɛ sidi ɛduru 5 million na mese yoo Sɛ ɛnyɛ me na mebɛgyee, me bra na ɛbɛgye me, nti ma memmɔ me bra. Meka na me bra se, hmm, adɛn, ɛdɔɔso, adeɛ eighty cedi, one five, 200, sesei deɛ mennya. Nti papa no nso ka, ɔka tae toɔ sɛ, sɛ 5 million no mennya mma a, menyi me nneɛma. Nti meka na me Pakyɛw bra se. store dan no na ɛda so no? Mpakyɛw, Ma ahaa, yɛn, ɛne ah. hɔ, ɛne hɔ, store dan no no, Yo, ahaa. Nti Dua sɛ, Nkwanta. Dua Nkwanta, Ɛwɔ ahaa. kaa kwan ho anaa? Ah, ɛda kwan ho, Ɛwɔ woduru station station? hɔ ara, Tiiti kwan no ano hɔ ara, hɔ na ɛwɔ. Techiman Nti Tia Road. tiles yi, Tiles yi, me na woa na metoeɛ. wotoeɛ? Na meguu hɔ concrete, mede kan guu concrete no ansa na yɛto tiles. Nti papa no asɛm no a ɔbɛka nti na yɛanto amma no ansi kwan no a yɛtoo, yɛtu sii hɔ a yɛgyaeɛ no. Ahaa. Papa no Na asɛm nka a ɔbɛka, woto ara de ka abɛpem yɛto ara gutter no bɛsi ano. kwan no, na inside no so atutu. Na ɛhɔ so yɛayɛ yɛn adwene sɛ nka yɛbɛyɛ inside no, but papa no asɛm no nti na ɛmaa yɛ, yɛtwaa so sii hɔ ara na yɛse yɛmfa wei estimate no nkɔ nhwɛ, yɛka ho asɛm na ɛyɛ yie deɛ a na yɛatoa so. Ɛnna ɛde ma duru ha no. Nti papa no ɛka toa so sɛ mennya menyi me nneɛma no. Na mebɔɔ me bra ma no ɔse yi 500 deɛ ano ɔde nkwanta ha dwa deɛ nya baabi a hɔ yɛ hyewhyew ɛndeɛ gye a yɛbɛbɔ ka nti wodeɛ yi nneɛma no kɔgu fie ɛyɛ dɛn a wobɛnya baabi. Na ɛnneɛ me pakee nneɛma no nyinaa nti me pakee nneɛma no a ɛnɛ yɛ 6 March yɛyɛɛ 6 March no wieɛ a ne Sunday na meyii nneɛma no nyinaa firi mu. Na me adeɛ kyee Monday na me kɔɔ papa no hɔ na me se daa me bɔɔ me bra amaneɛ ɔse wei deɛ ano ɔden ɔntimi nti wama mayi store dan no mu nneɛma nyinaa nti sɛ store dan so deɛ bɛgye a mo mma safoa me ara na me tɔɔ me credo tum nti sɛ me sɔre firi wo nkyɛn ha me kɔ yi me credo nti wotumi de wo credo kɔ tum ee maataa store dan no nti wo mpɛ na me se daa nyɛ sɛ me mpɛ o Na na 5 me million pɛ deɛ na 5 million deɛ me me nya nya. nti wo deɛ fa wo dan na fa credo kɔ tum na ɔse yoo ɛnneɛ Kɔ yi, na mede me krado reba. Ɛna mese, Ahaa, da, na anim hɔ asɛm so ɛbɛyɛ dɛn? Ɛndeɛ sɛ mekaa sɛ mennye ntom nti wopɛ a, kɔtutu. Tiles no, Menkɔtutu na tutu m'ade. ɛ, sɛ wei deɛ ɛnyɛ asɛm Ahaa, biara. ɛna ɔse menkɔtutu. Na mese, Broken Yoo, tiles, mate. wonya baabi foforɔ ade akɔyɛ. Ɛna mese, Mate, mɛkɔ akɔtutu. Nti me, mesɔre kɔeɛ, adeɛ kyeeɛ na mekɔpɛɛ boys bi sɛ nka mekɔtutu. Na meforo pragea firi fie a mede reba store hɔ. Ɛna na meka ho asɛm wɔ pragea no nti, na man bi te mu. Na ɔhwɛɛ m'anim, Sister, wo nkɔmmɔ yi deɛ mɛba mu kakra, mesrɛ wo. Nkotutu wate. Ghana mmara wɔ ha. Wokɔ tutu a, obetumi nti na obi wɔ hɔ a ɔkɔ court a n'asɛm ɛdɛ so otumi di fɔ. Wokɔ tutu yi, ɔbɛka sɛ wa damage store, yɛbɛ wa damage ne store anim, ebia yɛbɛkɔ mu so no, wobɛtutu, hɔ bɛsɛe, ɛhɔ no mmara, Ghana mmara bɛtia nti ntutu, fa no kɔ court, wokɔ a, court deɛ yɛbɛka asɛm no yɛagye wo sika ama wo, na mese meda ase. Nti hɔ ara na ɛnneɛ megyaeɛ na meyɛɛyɛ, mede too m'akumaa no anim sɛ mafiri store hɔ, kɔka kyerɛ maame no sɛ Mafiri hɔ, ne nua barima no, me ne no kaeɛ a, anyɛ yie, nti seesei deɛ mafiri hɔ, nti anim hɔ sika no, meregye. M'akumaa no so, seesei watu te Accra, nti ɔma ɔmaame na ɛkɔeɛ. Ɔmaame kɔeɛ a, ɔse first one no a ɔdi kan kɔeɛ, ɔka kyerɛɛ no sɛ, store dan no, ɔnnya obi ma no mmɛgye, obi bɛgye a, ɔde me sika bɛma no. Ɛbɛma wo. Nti ɔkaa na mese oo, sɛdeɛ ɛyɛ Ɛne ɛno asɛmpa, ano, ne meretwɛn. kwan ano. Nti ɛdii bɛyɛ sɛ week, afei mehu sɛ yɛapenti store dan no foforɔ, a sister no astate wom redi dwa hɔ a na mesan frɛ akumaa na Ɔtɔn mese deɛn? ɔno tontɔn drinks ne nsuo ne saa nneɛma nneɛma na mese mefrɛ m'akumaa na mese store no obi aba mu nti mesrɛ wo Ka san kyerɛ ma maame no na maame ɔmfa me na sika. ɔmfa me sika ma me na ɔna odi anim kɔgye ɔse ɔmaame san kɔɔ second one nsɛm a maame no kekaeɛ deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde sika no bɛma na m'akumaa no frɛ me sɛ Ei! sister ataa sika no ɛnyɛ adeɛ sɛ maame no ɔbɛtua nti wodeɛ baabi a wopɛ biara fa kɔ wofrɛ me a mɛdi adanseɛ ama wo. Na agya mɛyɛ no dɛ, yɛhɔ court, mede kɔɔ court hɔ sɛ maame bi mayɛ no adwuma sei na akɔsi. Na wɔn se ae, ɛkwan mmienu na wɔn bɛtumi afa so ebia me nsa bɛka sika no a. First one no deɛ, wɔyɛ ɛyi krataa kɔma no sɛ maba sɛ ɔde me ka, nti ɛno no mentua 150, na metuaeɛ. Na wɔde bɔɔ letter na yɛde kɔmaa maame no. Yɛde kɔmaa no, court hyɛɛ no 3 weeks. Mete hɔ 3 weeks, 3 weeks ne bɛba, nti na aka one week na 3 weeks no aso. Mewɔ hɔ awia, mete me store, manya new store, nti store no a mewɔ mu na boy bi baeɛ. Ɛhɔ nso yɛgye wo sɛn? Ɛhɔ de ma me 200 Oh, months. fine. Aha. Nti boy ne baeɛ, sister, na ɔkuta letter gye, nti me koraa madwene yɛ me sɛ ɔse me maame se mefa na me sɛ na wo maame ne hwan, na ɔse me maame ne sɔfo maame na na mowɔ ne store bɛn. Nti megye envelope no so kufu, nti na madwene yɛ me sɛ ebi sika no na ɔde ahyɛ mu. Afei mekɔte ano a, letter ne hyɛ mu. Letter no, ɔno ɔbɔ me kɔ adu ɛdi nkan, wansoma me sɛ store no menyɛ anim hɔ. Afei so ɛtɔ soɔ meetu no, mamfa ne safoa ammerɛ no, nti akorɔmfoɔ abɛtwetwe ne wɔyɛs, nti Ei! ɔde wɔyɛs no sika afiri me hɔ. Afei so ɔne me yɛ agreement sɛ store no wanye sika o. Letter no deɛ, ɛneɛ nsɛm bebree kɔ adu ɔde bɔ me deɛ, bebree na ɛwɔ letter no. Wɔyɛ he sɔfo paa? Yɛso ɔyɛ continuation, yɛde ɛkɔ nkwanta saa ne ate sɛ ɔyɛ continuation sɔfo maame. Aha, na ɔde letter no ba, nti ɔde letter Ee no brɛ. Continuation foɔ mmaa mo nkye a yɛdɛdɛ sɛ nkyen wɔsɛ hyene sɛ kanea. Ɛnie sɔfo maame Akua, yɛnte wo deɛ o, nti yɛntimi ɛnka sɛ maame die yɛ dɛ, na sɛ nokorɛ deɛ a, ɛneɛ nka no ɔde ne. Nti megye letter no na mede kɔɔ court hɔ, na mese courtfoɔ, mete hɔ awie deɛ yɛde abrɛ me nie o. Na ɔmo se ah, ɔno nso wobɔ ɔkɔ adu na letter no, lawyer no a na ne stamp tim so na ne number gu mu, nti mekaeɛ no na me meyɛɛyɛ na yɛ weekdays, na mese lawyers foɔ deɛ ebi ɔmo yɛ busy, nti metwɛn weekends. Nti eduru Saturday na mefrɛ, me se lawyer Francis, me na wabrɛ me letter, me ne sister ataa na wabrɛ me letter sɛ o client bi sɛ mede ka sei wɔ me hwan hwan ma tete ne wɔyɛ sɛ sister nya abotrɛ mo akoma mmra fam. Asɛm yi a wokan deɛ, me deɛ menim ho hwee, nam sɛ nso wo stamp na ɛbɔ so o sɛ afɛgye to ho ahwan, nti hefa na menhyia wo ne yɛntena ase nka sɛ na kɔ adu no a mode bɔ me menyi ma no. Ah, sister, me deɛ menni baabi a me ne wo bɛhyia. Wowɔ asɛm a, kɔ maame no hɔ, na me mete baabi na ɔmo bɛsrɛ me sɛ menyɛ letter no ɛmo ɔmo mfa mmerɛ wo na meyɛ, nti me Hey! asɛm no menim ho hwee. Sɔfo maame Akua continuation. Ɔbɛsrɛ no sɛ ɔnyɛ letter ma no mfa nkɔmɔ obi, ɛna ɔno deɛ wɔte ɔyɛ. Dua nkwanta borɔ no bɛɛ so. Dua nkwanta beebi ɔwɔ no, camp kwan so, ɔmo yi ngo ɛwɔ hɔ, beebi a eyi ngo. Muntu mirika nkɔbɔ no amanneɛ na dua nkwantafoɔ mohyie show yi paa. Aha, na lawyer ne kaa saa, na mesi na lawyer, asɛm a wonim ho hwee na obi ba sɛ twerɛ letter, wotumi twerɛ de wo stamp tim so sɛ Agye yɛmfa sika. Yɛmfa mɛhunahuna me. Ɛneɛ me so baabi a mekɔ bia, me so me ne ɔde me ne wo gyina hɔ, fi sɛ wonim asɛm no mu a, wontumi nsan ɛma no na wastate wɔ mu so ɛ woyɛ ne family lawyer, nti family lawyer ɔna akasa ma Ei! no, nti asɛm no wonim ho. Maame. Ai, ɔsɛ menim Na ho bi. Sika no na ɛsɛn ne sɛ otua ma waayɛ sei no. 5 years ni nka ɔbɛma me 2004, ɛka yɛ bɔɔ no wɔ saa adwuma Sika no yɛ. 2004. 2004 wode ama ahan, wagye sika almost 150 million, nti wote Wote mu saa ei, ɛde me deɛ ei, no ma me no ei. Ɔntua deɛ ɔbɛyɛ gate no ankosi aga na wo a wobɛto wo taase saa na ɔka no nkwanta kurom, nti menam a, wo a wobɛto ɛ deɛ ɔyɛ gate no koraa ankosi aga na wo a wobɛto wo taase saa na waka akyerɛ me. Ae. Deɛ ɔno bɛyɛ gate no so wantua. Wantua ankosi aga, nti me a mbɛto wo taase deɛ na mɛtumi ayɛ. Ɛti sesei no ba wo baeɛ ne sɛn? Mpakyɛ, ɔba mbaeɛ ne sɛ wabu me kwase, nti me sika no me nna nye no 2004. Saa time mede yɛ adwuma 5 years ni, anka interest aba ho, nti mɛgye ne ho interest ne 2004 with interest. Yo, ibj mo mɛfrɛ no ma yɛ neɛ. Maame piwak kɔtena ase, ɔba pa tena ase, maame.